Pacho, beyond say unumu bia we stay away from food and drink no. Bibi wo hobi wa within sabre ni mu no. As nipa bia dada konia bedi abrabo ni mu no. Nemebu ho say ochu ho free ho ana. Ade biara enye Ramadan mo office ye boni because some no omo Ramadan definition omo ka say imtina biniyatin anil akli wa shurbi wal jima akuma FM 87 jumedi a ebeso ho kwan ontimi no mane de obi anim we yire daytime from CC aye ka say be 5:15 ekopim 6:30 a ebetim no oye we yire a wotua ne trinsa by ontimi mfa ho enka no. Okay. Enti dwumedie biara eye boni so oye Ramadana ontimi mfa ho enkotwitwi sa dwumedie no by ho explanation kakra dise obi di no ho ka oba wa ye no ho ade senka oba wa ye no ho ade the boni e wo mu se oni no ehia mu no ne sen otumfo yankopon ahyew se esom eyesom enye ni patrace eyesom ena ya hyehyɛ ama enti yesi men didi anka duano kra no ne boni se nipa wo ni sika obeto ne duane se on didi enhyehyɛ no wei ensom no meka kyerɛ se obefa kwan be so na wetimi abɛn otumfo yankopon ba ko ne se obemu wiem ada ho de tosumi no ene se obetwe wo ho efri we ho won say you from 5:30 15 to 6:30 ye nyanya half day no kra from 6 to 6 12 hours any kakra by a bread so na mo break fast na otumfo yankopon enye wo bone efri da no oba no na se de oni ne esitie motimi ye bia no wo ho kwan a ekopim another dawn. Okay. Enti yen share wo say wura Ramadan mu a abstain kura by for some period. Okay. Ekum time a wakofa no ni na no kwan bi so a otumfo yankopon betre wo say de nya abotre because say one ade bia ebebua wo say wo yiri etu kwan a wakoti bia mu a wutina ho 1 month emufa wonfa wo yiri wonfa wo honka oba eyeye ma wo enti ye kwan bi so otumfo yakopɔ bema abotre se de betimi anya abotre atwinye ho efiri nyoma bebre so obi o ho so a won se obi o ha e ba ne sa na o ho a obepese second thought ne mamin by wakoti bia bibu when did for some period one call banche for some period enti abegina ne mu abeyi ne su ene ne ban. Okay. Utwo ho frɛ because ya asue ni bia frɛ ne ibn Abbas say men ka say watcher kom wiyem enkoa ene wadeja se bi mo fa nkyeme by so watcher kom a e wose weniwa eno nso kyere kom e wose waso e kyere kom e wose wotakyerema e kyere kom wonan wonsa weninu ye memfa nhwe adebɔne efise eno nso se honam ni nara na otumfo yankopɔ se opese odua odi nyamesoro edua enti se wo ye nipa na every second ebia wo social media wo hwehwɛ niama fo abeya niama ya abeya Islam no ahyaw se wasom nko ade a sua ba me pese me hwɛ ade komhyɛni se kenkan Quran efise Ramadan e full of nhyira fa weni ya adepa efise no so ekyere komo fa waso eti endi say na bia we fan of music a say you found fan of nipa bia de obetie bia no enkwankwa ye nyamesem ana say Quran akenkan. Okay, I see. Ye de wafa ntitie bi mu ye hope ni say ofiri mu fi na unya wo certificate a idida no abraba obo ne Ramadan no butaye ni ina ne say sa abrabo ne nanka e wo say me di 100 years was asisi so a na eno ne abraba e wo say nanka me bo by every few ho yetimi jebi enti wam ne ya bia no wo 1 month a ye de be kowenchi akai wo Ramadan na wo yi obu amanfo utoni yama de cha amanfo adan na Ramadan echi e kom na enye Ramadan nko na eba
So wonnim say the si chairman for nneɛma Ramadan akyerɛw sɛ de si yɛ. Enti wo wi a yɛtoa so. Yɛmma yɛkyi. Saa bere ni mu no